ebe Nyankopɔn se samre yebetu ye ho ahye Nyankopɔn ensa oso ni asase nyina wura yebɔ mpaye ede aseda kase ema wo se Awurade utumi ene wa ho ode edo so nti wabɔ ye ho bae ene nso am ye kwase se mfo asemra nkrɔfo esre wo se Awurade ma wunhyira ene wa ho ode ne wani munyam enta ensem yachi na enye nhyira maye eda wase we ne Awurade Yesu din mu amen amen. Eba Nyankopɔn asese Nyankopɔn ahu ye mobɔ bio na ne nso ɔde nasam kronkron no esa ema ye biewu na no ye pese ye kasa akra nso efa word of command ho ye kasa fa word of command ho ɔhye asem na pese ye ka ho asem ɔhye asem ya de hu hia pa ɔhye asem ya kan hu hia bebre pa nse ɔhye asem ya de a wuntimi enyi hu emfiri ho se ne nipa no se ye Nyankopɔn tumi ase ne Nyankopɔn na edi so a so Nyankopɔn ehye ana Nyankopɔn ekasa wa wo se Nyankopɔn tumi ase bia wuntimi enyi hu emfiri ho ndi wo hyasem no se wo ye se e wo se wudi so se wo se Nyankopɔn tumi ase nko ade a so ka asem a e se wo de wo kon ehyase die ne ye so Nyankopɔn no ye se ye Christopher no so Nyankopɔn ahyɛdeɛ eno Nyankopɔn nsɛm bia wɔka bia no se yepo yempo awose ede kon hyase Yesu kan o se modɔme a muni mahyɛdeɛ so sana wade kan o kan John chapter 15 verse 14 John chapter 15:14 o se Yesu kan se mudi mahyɛdeɛ so a memfrɛ mo enkoa sana wade asɛm kan o se se moye de mehyem a na moye menamfo ndi ase ye baba ye de Nyankopɔn ehye ye ye baba ye de Kristo ehye ye nyese bi ye be ye mu bi ne agya bio ahyɛdeɛ no ebi ye be fa mu de emre ne ye di so na de ye de ne de ato ana de ye ma ye de di so ye nsum Nyankopɔn saa ayira se Nyankopɔn asɛm de nyina ba ye adwuma ana Nyankopɔn asɛm ye ni so kora udibi so no wani nyina so a eyekwa wo se mo ye de me hyem a se de wo se ye bi se ye enna no se na fe de ne na ye ba ba ye ne namfo nom so ndi o hye nya futu o hye anya futu anya se me pa mefa me mpenso a me mfa afutu nko na wo hye nso nko the difference or advice any command ntem ye hye no so pa yie abofo no ko Sodom no na omo ka che Lord say Lord omo free kronu mu nko no omo hye omo na e wa hyasem ti Lord ne yire omo mpo ese omo free kronu mu do omo tuma decide say wakande na nso ye mfa ene omo agegirete ene oja na eto yen ka hye omo Nyankopɔn ka asɛm a yebetuma ye pa yebetuma ka sɛ waka nyanso ye ni so ɔmfɔ so ye Nyankopɔn ɔmfɔ so nipa wɔnyere nipa sɛ de waka no wɔyere ye da bi ne mu awɔsɛ yɛn mumu ne ye de anidie ane obuo emawurade na Nyankopɔn ne commands bia no ye de ho hyase enti yesum Nyankopɔn de a yemɔmɔ ne bebre sɛ Nyankopɔn ka asɛm a yenyi ano sɛ ɛyɛ mayen sɛ enye mayen enye sɛ de mere ne ye di so na de ye den de ne ya to atwene ye ba bi de ebeboa ya wa brabo mu de ne ya yere ye ho na de eni bibia ye wo ya brabo mu na Nyankopɔn no nko ana se ni muonyam no de ne de ato wo de a ye nse Nyankopɔn ani muonyam na Nyankopɔn commands no ya na emu mienu ye wo Nyankopɔn commands na Nyankopɔn de ma no se ba Nyankopɔn mu a ya na emu mienu ye wo general command ho ana ye wo individual command se Nyankopɔn ne commands na ode ma ye no ye wo se o se ankrankro bi ankrankro de wo ho se ba akufuo bi Nyankopɔn ehye ne se wo mbe se saa de wi na wo ye ene ye wo nipa dodo ana se edom ana ye nyina na wi ase nyina eno nso ye nso de Nyankopɔn na ehye ye saa de we die obi a osum mi bia ne de o se saa ahyade we ana se saa commands we no de ne ho hyase enanya ankrankro bi asem na ka se we de ankrankro asem ndi no yebekasa tituru ebekọ general command ho enu mu na ebetutu ye ho fo na nyame boa kire mrebe mu a yahwe individuals command so na timi aboa ye didi kan na wose yati ase ense adwensa kira eye wo hye Nyankopɔn hye nipa owi ase nyina se obia nsa kira na adwene ene ye ka wo hyasem
ti ye behwe ne ma bi Nyankopon ehye wo ho a enye se me pa meye ana me mpa menye yen nka Nyankopon asem no Acts chapter 17 Acts chapter 17:30 afi yen hwe de Awurade asem no eka Acts chapter 30 verse 30 Acts chapter 17:30 ose ne senti Onyankopon abunani agu mmere hodo a woni no so na afi de o hye nipa a wo ma nyina se on sachira wa adwene ha se dia adwene sachira eye wo hye ma obi bia Nyankopon hye nipa a wo ma nyina wo Europe a wo se sakra wa adwene wo Africa sakra wa adwene se be wote kura Asia sakra wa adwene wote krokese mu a sakra wa adwene wo se wo hye nipa a wo ma nyina nyankrofo bi wo baabi na Africans Nyankopon hye se sakra ya adwene enye Israelfo Nyankopon hye wo so sakra wo adwene o ni mo se afede wo hye nipa wo ma nyina se obia nsakra adwene eni adwene sakra de Nyankopon eye hyem obi bia wa wotie mi bia no Nyankopon pese onse sakra unya nsakra ya unya ensesa wadwene mfiri bone ho de a enne Onyankopon se adwene nsakra de eye hyem obi bia se eye hyem obia se ogya akronobo wa wo bokrono bia Nyankopon se jai kronobo obi bia wo bodwaman Nyankopon hye ne se onya adwamammo ewudie entokwa awareseye nkonkonsa abosonsom eniema entini bia no a woya ekire se wonsachira ye bia no Awurade se nipa yentwe ye ho emfiri bone ho na yenye papa dize Nyankopon hye nipa nyina so bia nye papa na obia nya bone ye ni enya se me pa mesachira me mpenso a we de me nsachira we di agensa achira me kan de ewiase nyina semwa ni Israelfo nkoa de enya nipa potini bi na Onyankopon so mo nsachira wo mo adwene sa na Awurade asem eka nti wo se agensa achira wo se ana afi so no se ye bedi Yesu din so a na Yesu Nyankopon wo hye se Kristo ni bia nso obosu obia ba Kristo mu bia ba so Nyankopon bia ne de asubo wo se ye bo wasu wo nsum wo se unya asubo nsum asubo na me bo ayere kan wo asampa yie enti wo hye se o Kristo ni bia de ye bo wasu bia ba kan Nyankopon asafo hu bia waka Mark chapter 16 verse 15 to 16 no so menko wi ase nyina nka asampa no nkyira bode nyina de ogidie no obonasu no obeje no nkwa na de wonyini no obu ne fo o se de ogidie ne obonasu no endi asu bonya se me pa mebosu me mpenso a me mo ni nyina na se me yade yetene ma bono nka asa bosu ne yade yetene enya se yade yetene je asu bo nya se me yade yetene ndi me mosu me yade yetene nkwa na ma mosu enya hwe wonnya kase anche Nyankopon no watwere sa de wi ato no nipa bie ni wi ase a we kase eche Bible no Bible say de ogidie ne ye bonasu no na Nyankopon beje ne nkwa wankasa de wagidie ne beje ne nko de wagidie ne ye bonasu no ye beje ne nkwa ndi asubo enhye ema obi bia opeso osu Nyankopon bia ne de enhye se ye bobo wasu ndi nyesa me pa mebosu me yade ye tene nko a eno nko a ye da bi enye se yade ye tene ne je asubo mesisu bio ana enemum nyesa bosu ne yade ye ntene na so obi bosu na so anya de ye tene so ye wasemo a yese wo bosu ne yade yetene bosu ne yade yetene wose na me yade obi abosu nso wo sa wade hwe nyamansom nye obi asem ye wo wasem ye ankra asem ada Awurade beba no obubu wiase nyina ten no ye nyina be ko Nyankopon anim na obi abunu hu akonta kire Nyankopon enka se asemasi ana benten da bi ndi asema mibusa ho se wabosu ye emfansi ya adwene mu ye wo ba bi a wose ye bosuo ye wodi wo qualify ase ye bonasu ene wo edin a wose ye bosu mu nye ba bia na wose ye bosu enye edin nyina na wose ye bosu mu ne nipa nyina na qualify ase ye bo wo mu asu o qualify de ye bo wasu hwa na bo wasu ehe ne ye bo wasu edin be mu ne ye bo wasu ehye se wasu bo enye Bible de ene de a ene wo mu asu kura wo asu bo no se wo de ene nya Bible de a wo mu asu endi eye nhye se o Kristo ni bia de wo bosu afi eye nhye se eye command se Kristo ni bia holy life
obra papa na obra kronkron de enhye se Kristo ni bia bo bra papa enhye se Kristo ni bia bo bra ho te se obi bia wo so Nyankopɔn bia no enhye se wo ye kronkron enhye se ye no enhye se obi bia wo so Nyankopɔn bia wo ye no kwafo enhye se me pa me ka no kore me pa me nka no kore me pa me ye kronkron me pa me nyame ho me nye kronkron ye enhye ema Kristo ni bia ese Kristo ni bia yi ni ho free boni bia ho ade ye boni wo Nyankopɔn animo nya de nipa bi bu ni se ye boni na me ka ho wansam ni mu de Nyankopɔn aka wona asem se wo ya unya na hinie mu kwai ana ye ya yentimi mane nche no na obegina so abu ye fo no wo ye Kristo ni dia eye nche se ade boni bia wo twe ho free ho na ade ye tena Nyankopɔn aditumu se wo se ye nso no ye hwani ye ofiso Nyankopɔn amfrɛ ye anko efimu ne mu ahotie mu for God did not call us to uncleanness but in holiness Onyankopɔn amfrɛ ye anko efimu ne mu ahotie mu Thessalonica fo ngoma edi kai 9 mu enson 1 Thessalonians 4:7 Osi efiri se Nyankopɔn amfrɛ ye anko efimu ne mu ahotie mu Onyankopɔn amfrɛ ye se ye mesa awade ye mekontokwa ye meni ewu ye mabodwaman Nyankopɔn amfrɛ ye se ye meni nkonkonsa ne mu ofrɛ ye kɔ ahotie mu ahotie and uka Hebrew chapter 12 14 osi ahotie ni mu a obi ntimi hu Nyankopɔn nyamasoma ye kan nyina no se ahotie ni mu a obi entimi ansom obi onhu Nyankopɔn yengenka kakra ne yenhwe ɔse muni ni panyina ntam asomdwie ene ahote a obi kwati a onhu Nyankopɔn na chi se obi kwati ahote de a ya asɔre kro nyina bɛyɛ kwa yanwumto nyina bɛyɛ kwa ya afɔre ba hodo nyina bɛyɛ kwa bibia ye bia bɛyɛ kwa ndi ahote de ɛkanya mesomo oka 1 Peter chapter 1 15 to 16 1 Peter chapter 1 15 to 16 or say na mon tse na or say ne mom tse de wa frɛ mo no eye kronkron no mon so monya kronkron abrabo nyina mu ne wa twere sɛ monya kronkron efese me ye kronkron eni Nyankopɔn o ye kronkron ne yesom no eni sa kronkron ye ni mo bi ntimi nko Nyankopɔn nkyɛ eni kronkron ye eye nhyɛ sɛ Kristo ni bia de ye kronkron Kristo ni bia de ɛwɔ sɛ ya abrabɔ no ɛho tie ye kasa ɛho tie ye nimu tie ya abrabɔ a ye bɔ na nkasa na ɛyɛ ɔbra ɛtene ende sɛ kronkron ye nimu a obi ntimi enko Nyankopɔn nkyɛnkyɛ aho tie ɛyɛ nhyɛ ɛwɔ sɛ oka Bible no nso ɔdɔ oka John chapter 15 verse 17 Jesus say o say yes ye ne dɔ ye ho Kristofo ye ne yesu Nyankopɔn hia sɛ timi dɔ ye ho ɔdɔ ye nhyɛ sɛ wo ye Kristoni a wodɔ wo nua ɛnyɛ sɛ obi nɔ wo wa wo tie menya wadwene sɛ obi nɔ na akɔhɛ sɛ yes ye nɔ ye ho yes wo ka ho bi onye mo nyɛ sɛ obi na ɛnɔ mmerɛ bia no ye pɛ sɛ obi dɔ ye obi ye papa obi ye adɔ ye wo sɛ wo me kwase wadwene mu ɔse ye no dɔ ye ho na sɛ dɔ ye ho dia na ɛbɛma nipa hu sɛ ye na suafo ɔse ye na mehyɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho so ye ɔse ye na mehyɛ mo nti ɔdɔ ye nhyɛ nyɛ sɛ me pa medɔ me penso ame no wodɔ me na ma dɔ obi me ho no me nso me no opema sama na nso ma po asɛm bi da bi nyame so nkyerɛ yɛ saa nyame so nkyerɛ yɛ saa ha da me ka Kristo mu o woba Kristo mu dia sɛ hu sɛ Kristo mu nua de ɛyɛ nua pa yɛnhyɛ no nso na afei wiase nso sɛ dɔdɔ yɛ ho ɛno nso ɛka ho so ɔse saa na Awurade asɛm aka ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia nya ho nkronkron obi a wɔso Nyankopɔn bia deɛ sɛ woni ho nkronkron a wontimi nko Nyankopɔn nkyɛe ti ho nkronkron tu mu a wonye nyame ba ntina wɔka na asɛm so for as many as are led by the Spirit of God these are the sons of God enkrofo a Nyankopɔn nkronkron edi wɔn kae Awurade nkronkron ɛna ɛkyerɛ wɔn kwa no saa nkrofo no yɛ Nyankopɔn ba wɔka Romans chapter 8:14 Romans chapter 8:14 so do Nyankopɔn hom ka wɔ mo no wɔn no yɛ Nyankopɔn ba wɔka Romans chapter 8 verse 8 nso a Romans chapter 8 verse 8 ya
wɔse obi ni Kristo honhom a wɔnyɛ ne dea ɛne sɛ Kristo honhom nti wo mu a ɔnka sɛ woni honhom o woni Kristo honhom a sɛ Kristo ne honhom ni mo ntumi ntwe ne nkuruma Kristo nipa kasa tia Kristo mogya akora no a unhu sɛ uyam yɛ sɛw obi kasa tia Yesu wo ne ne sɔre a uyam yɛ sɛw sɛ Kristo honhom te wo mu a wobɛtwe ne nkuruma Kristo na wɔsa nipa na yɛ Kristo dia na Kristo honhom te nipa mu nso ɔbɔ bra papa ne yɛ na kwa nyinaa nso fata Kristo yɛn hɛ na nso saa na Awurade asɛm aka enti obia wo sum Nyankopɔn obia na ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia no obinya ho nkronkron na ade atena se asum Nyankopɔn ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia na Nyankopɔn asafo ma ɔmo Kristo asafo mu a ɔmo agye Kristo adi bia na ɛyɛ nhyɛ sɛ obia kɔ communion obia wagye Yesu adi abo wasu bia wɔ Awurade Yesu Kristo din mu ama onya bɔ ne fafire bia no ɛwɔ sɛ okɔ communion okɔ Awurade adidi ɛyɛ nhyɛ nti ɛnyɛ sɛ bia mepa communion mepa mɛkɔ mempan so a menkɔ daabi ɛyɛ sɛ obi bia nti na yɛ undimi mfa suban bɔne bia so nkɔ communion yɛni mfa ɔbrɛ bia yɛpɛ bia nkɔ Awurade akyerɛ kwan a yɛmfa so nkɔ communion no wakyerɛ sɛ de yɛnsi nyɛ no ɛne ɔbrɛ a yɛmfa nkorɔ ɛndi Awurade adidi ɛyɛ nhyɛma o Kristo ni bia ɛne yɛka wɔ ɛnema bia ɛyɛ nhyɛma Kristo ni a wobagye Awurade deɛ wontimi nyi ho mfiri ho nyɛ ne nyinaa na ebetumi aka ho asɛm ne mu yɛka mu bi na timi aboa yɛ ma yɛtumi ahwɛ yɛn ho so yie ɛndi wo ka 1 Corinthians chapter 11 22 to 34 11 22 to 34 1 Corinthians ɛkyerɛkyerɛ wɔnim nyinaa ɛndi communion Awurade adidi ɛyɛ nhyɛ nyɛ me paa mɛkɔ mempenso a menkɔ ɛna ndimi mfa bra bia nso nkɔ ne mu yɛ ɔbra a wɔsɛ de kɔ Awurade pono ho sɛ yɛkɔ Nyankopɔn pono ho ne yɛkɔ no bia sɛ de yɛpɛ a yɛmu Awurade yɛnsuro Awurade ɛne yɛte asɔre mu so ne yɛnkɔ communion nso a ne yɛsɛ yɛnka nyamesom ho communion eduru communion nkɔfo bebree no ankɔ sɔre obi a sɛ wopɛ sɛ ohu nipa paa woyɛ sɔfo na wɔkyerɛkyerɛ Nyankopɔn nkurɔfoɔ paa na apɛ sɛ ohu nkurɔfoɔ paa wɔde ɔmokɔ heaven a wosɔfo no bɛkɔ heaven deɛ wɔtwa heaven ticket di a na apɛ sɛ nkurɔfoɔ bi ɔmotwa ka ho deɛ a edu communion da yɛ ahwɛ ɛhɔ na abɛhunu asa nkurɔfoɔ ɔmo pɛ nyamesom anaasɛ ɔmo mpɛ nyamesom communion ɛyɛ nhyɛ yɛn hɛ no nso sɛ ɛyɛ sɛ obiara akɔ communion na afei nso no ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo nkurɔfoɔ nso yɛdi nhyiamu meeting together ɛwɔ sɛ nyinaa nso yɛdi nhyiamu ɔka Nyankopɔn asɛm no wɔ Hebrew chapter 10 verse 25 a wɔsɛ mma yɛnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom nya nyɔɔyɛ ne mu mmea no tutu yɛn ho fo dodo no a mo hu sɛ ɛda no ɛbɛn no ɛnti asɛ no ɛyɛ ɛnhyɛ sɛ Kristo ni biara deɛ wɔde Nyankopɔn asafo ehyia na mo tie Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ sɛ bia mia deɛ ebi hɔ a wɔn ayɛ isolated nti wɔn de wɔn nko afi sɛ wɔn betumi ate wɔn ho na wɔn akenka abaya bɔ na wɔn abɔ wɔn nko ampa yɛ dɛ bi Kristo som ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ wɔn nko a Nyankopɔn ahenni no ɛyɛ sɛ wɔba mu bie na nkɔfo a wɔn nyinaa bɔ mo so Nyankopɔn no nso no mo nyinaa mo hyia mu na mo tie Nyame asɛm na mo bɔ mpaeɛ ɛnde ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni biara ne deɛ eduru mra a Kristofoɔ mo hyia mu sɛ wɔn no kora asafo mu wɔn asafo kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ sɛ mmere bia yɛ hyia mu biara no wɔ hɔ esua yɛ sɛ bia yareɛ anaa ebi akɔntuo anaa asɛm hia bi ɛna ɛsɛ ukwae ɛnɛ bebree no a te fi wɔn nkɔ asɔre ɛnɛ lukewarm attitude aba Kristosom paa Kristosom no boturo bodwo obi so yɛ Kristo ni paa ɛnwumɛ so ne ha wɔn nkɔ ɛmɛra wɔn de hyia mu bɔ mpa yɛ ti Nyankopɔn asɛm wɔn nkɔ yee Kristosom ɛyɛ yɛ tae paa na ɛyɛ de nipa nsɛm obi yɛ Kristo ni paa so wɔn pa sɔre korɔ yɛ sɛ ɛno anso na no aka sɛ me yɛ Kristo ni nanso sɛ Nyankopɔn nkurɔfoɔ ɛhyia mu a Bible no sɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia sɛ wo hyia mu no wɔte fie ɔnkɔ ɔkɔdwuma ba wabrɛ ani ha ne akwadworɔ ne na afa Kristofoɔ bebree ani ha ne akwadworɔ yɛte radio ho nko a ne yɛte a TV ni ahwɛ hu o wo yɛ Kristo ni na oni awofo ntimi nhyia mu na ba bia menkasa bia wɔkɔgye mpaabɔ ku na menkasa wɔkɔgye mpaeɛ na meko menkasa oni yɛ Kristofoɔ from wo hyia mu no madutu mo hofoɔ na mo abɔ mpaeɛ ne mo ati Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ nhyɛ sɛ wo yɛ Kristo ni a wo yɛ hu firi ho obi wa na ɔba sɔre na adeɛ kyɛn wɔn ba Kristosom bi binom Kristosom tai pa tai sɛ Kristo ni pa
Umua no to afa ba akopɛ. Odana ko so da ene hunu na pa na akwa Umua na afa ni wakɔ leave akra. Umua na resume. Umua na ko leave. Say nipa obi ode say bia ni oye poor Christian. Oye na me bo ameka poor Christian wan sempa. Poor Christian. Ebi me poor Christians pa. On kwa so what fie sa. Sanye yare na ebia kwantuo ana asami hia bi pa dia. Kristo ni bia ne de emra mo anhya to se ene ye hyiamu. Bro no a wo so ma bia wo bia no ese won Kristo fo nkofo ehyiamu Nyankopɔn asemwa. Se TV ntie nkwa sori a yenue. Se radio ntie nkwa sori yenue. Business enganga nkofo omye business okodwuma ba wa bre. Ebi nim timi nya almost to hokora nkwa sori. Eye nim guase pa. Sika ye de ko fan. Sika obi wa make say we driver, testing driver, truck driver. Edu anwumra kura abekwa anwumra sori ana so bekwa kwasiara bekwa sori ana so da de kwa so me no bekwa na sori no. We dem ka ma obi a onko we na dwuma die eye nhyese Kristo ni bia no eti Nyankopɔn asem ye ne arofo ahyiam nse ne arofo nhyiam a ene emfomso ne ye pa ye bone pa ye marato ena fe eye nhyese Kristo ni bia nso wo Nyame adwuma giving. Okay, Luke chapter 6:38 ya. Wose mo manu amamo. Oma ya nhyɛ. Awurade asɛm no, enye sɛ bia me Kristo ni. Ntimi de magi Nyankopɔn da bi. Enema me nsa na ye ba Kristo mu ye bɛhwɛ ne yaye. 1, ye bɛtena so ahotie mu. Tie ni yo, tena so ahotie mu. Afi kanyame asɛm kyerɛ nkrɔfo, na yi sika bo Nyame adwuma. Ye bɛtena so ahotie mu abɔbra efata. Na afi ye bɛka Nyankopɔn asɛm akyerɛ nkrɔfo. Na fa ya boa Nyankopɔn so adwuma ya yisika de aboa Nyankopɔn adwuma bebre no awa eduru mra ya yisika aboa Nyankopɔn adwuma asafokora yehia mu womma sa nipa wonso Nyame o de Nyankopɔn ba ya ma ya nko ane hia ya ne mo de enso ya ba ya hye na ne munyam de ne enkan da dwene ho asam to ye de a ya Nyankopɔn mo waye ne mo Nyankopɔn so ye project bi owi ase na ya osanke ya nso ya boa ma sa project ne ho etimi tumpon ne etimi koso no ne ye doje eye nhyese Kristo ni bia na de eduru mra ye gba fode ye yiska bo Nyankopɔn dwuma a ese obuo bie so wantimi anya sa na ye poor Christian de won ye eduru na adu afore bobra na se omamu a na wadoje oye sa nipa no oye poor Christian anya se bia yakosore ya pon ye no anu no bebrenu yakosore na fie memenda kwasi ada ya pon obi ada bi anya sa akura obi won so akwantu mu a Nyankopɔn asem kura na otia eno anso wotie ne saa Nyankopɔn asem no ba bia wo bia na wotie mi even so wodi tum say if kura we the bride of Christ na busa won say wo bo Nyame adwuma say na wo contribution ba na wo Nyankopɔn adwuma ekosu mu anas Nyankopɔn asem no ye tie ne kwano a se ye tie no a ene Nyankopɔn ba se ye tie a na dabi aso die da yen so Nyankopɔn adwuma busa say asema mi tie me contribution wom anas me de no say me de mi tie saa me de mi tie mi de no ansa matie ne machima to na matie enkrofo bi na bo ho ka na wunya bi tie na busa won sa won so usika wo mu bia na wo ye Kristo ni a omma Nyankopɔn adwuma sa sonda na yesie evangelism ni yakoro adwuma mi ni ya ba bia wo bia na so Nyankopɔn asama kwaso no kurem nko ade a esa won so tumi bo abi Kristo asafo ene Nyankopɔn nkrofo yeso Nyankopɔn no omma ekanya mesom ho nyasa na ko yesa asam ni tie no a na ye die tie na bi James chapter 1:22 o se monya asem tiefo nko na ada mo ho ni monya asem no ne yofo na afi nso eyen hyese Kristo ni bia nso ubom paye prayer eyen hyese Kristo ni bia de ubom paye empabo enye elder asem ana odifo asem ana bishop asem na pastor asem eyen hyem o Kristo ni bia obi wa sum Nyankopɔn bia no ese wa wutumi tu hu si wo bom paye se wan kasa tu si wo paye pa na bom paye na sufre Awurade hu Nyankopɔn na empabo eboan bebre Nyankopɔn emu eni empabo nyade ebe se osofo nko a da bi asafo man nyina ye obi o Kristo obi a wabagi Nyankopɔn de bia no wasede se ubom paye oka Nyankopɔn asem no ewo 1 Thessalonians chapter 5:17 wasemu nyampa boda mamu nyampa boda emre bia ye mompaye Yesu ba wasemu mompaye na mo ankonsori emu empa bo hu pa ye pa enti eyenhye oka Luke chapter 18 verse 1 a Yesu se atwase nipa bom paye da wo mre ho
eni empayebo Nyankopɔn akɔdeɛ empayebo timi eboye wa kwanwodo nyinaa mu eni Christopher se empayebo a hu papa nhyɛ wa mompaya wa yɛ bɔne Samuel se me nya empayebo mfa Nyankopɔn bɔne da to Christo ni bia wo mompaye bia 24 hours ni mu no obu wa the whole day no mo mpaye enso so ye Christo ni da bi wo ye poor Christian me bo make poor Christian wan sempa wo ye poor Christian ehia pa gise bia bibi nti na ebia de mu ni nyina bia yare bi ni bia bibi pa anya sa de a empabo eka Nyankopɔn esomo nti eya nhyɛ sɛ Christo ni bia no obo mpaye na afei nso no eya nhyɛ sɛ evangelism Kristo ni bia de ose yakwa sempa tere ye boss sempa ne ho dawuro pa ne Kristo so ma fe ye jai Kristo fo afi ye jai Nyankopɔn sempa na ye bo ho dawuro no eya asempa tere ka Nyankopɔn dwumadi ho evangelism house to house evangelism se ni pa bia no ye be hia no bia be ka Nyankopɔn asema kire ho awose de kan ya asem pa obi so onye yehu ani onye yehu dance ni no akofie mu asenka shame on you wani ewu pa eye adwuma Nyankopɔn na se ye obenya saa adwuma no kora na waye obenya saa adwuma na waye Kristo ni bia eye asede oka Bible no a Acts chapter 5:42 was na wa nya Yesu Kristo ho asempa ne ka ene enkyerɛkyerɛ ene asɔrefie da bia wo mu anya ida asuafo no afie mo ka Nyankopɔn asem asomafo no o wo ye kase akye asomafo na ka so obi wura afie mo ka Nyankopɔn nsɛm wa wo se ni ehu ani ensem wa ye hwani ye papa ya sane se ye evangelism Kristo ni bia wontimi mmɔ sempa ne ho dawuro bia ntimi nkɔ heaven se ntimi mmɔ sempa ne ho dawuro ankyerɛ nkrɔfo a ya anka Kristo ho asɛm ankyerɛ nkrɔfo munim Kristo a ye ntimi nkɔ Nyankopɔn ahenni mu endi ɛyɛ nhyɛ sɛ ye evangelism na afei nso ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia wo adwuma ho so a utua tax ɛma bai Romans chapter 13:6-7 13:6-7 sɛ ɛwo adwuma ani sɛ wo dɔgye tax so for we bring one dodge from so you tua na ahwe sɛ ban so ɛwɔ sɛ ehwe ban so no so what the adwuma na sɛ ye de wasa ye nsire mu ɛsɛ wotua na etua so na ahwe sɛ de etua na ɔmo de adwuma bo ɔman na ɛyɛ nhyɛ sɛ ye Kristo ni a sɛ wotua tax Awurade asɛm a ɛna afei ɛnkyɛ bebre de mentwa anwene so na sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni bia nso do nsa yɛ adwuma Kristo ni bia de ni sɛ wo yɛ akwaduro ne ani ha de nsa de tutu e botom saa da bi ɛyɛ nhyɛ sɛ Kristo ni wo yɛ akwaduro ne ani ha firi wabrabom sɛ ne yare ana bibi na bia ɛma wo ntimi adwuma de ɛwɔ sɛ obi bia timi yɛ adwuma pɛ no ana no aduane ɛyɛ nhyɛ oka Nyankopɔn asɛm no wɔ 1 Thessalonians chapter 4:11 1 Thessalonians 4:11 na saa kai 2 Thessalonians 3:10-11 o kyerɛ sɛ ɛyɛ nhyɛ sɛ obi bia nso ɛyɛ adwuma enya enkodane beggars da bi o say ye adwuma ne de pɛ ne ankase anu aduane sa na Awurade asɛm aka madɔfo nom ye atwa adwene nso ne sɛ yentimi nka ne nyinaa afei nso Kristo ni bia nso sɛ wo ware Kristo mu Kristo ni bia ba ware bia hu sɛ wo ba ware ya wo Kristo ni nko ade ya sɛ wo ware Kristo mu ɛyɛ nhyɛ ye ma ho quotation ɛwɔ sɛ obi bia nso nya ɔno a ne yere nyame bo ɛbɛka aware sɛm pa yie pa Kristo fo yɛ ntwempena enya de etwe mpana kura Kristo ni bi obetwe mpana bi antimi nkɔ Onyankopɔn ahenni mu 1 Corinthians chapter 7:39 nyame bo a yɛbɛka ho asɛm pa yie pa na yahwɛ ndi hu sɛ o Kristo ni bia ne de eni sɛ ɔtwe mpana ɛna de mi twa to kura wase mu nso ne sɛ ɛwɔ sɛ Kristo ni o sɛ obi bia koto Yesu na tɛkyɛ manyina ka sɛ Yesu ne Awurade ɛma gye Nyankopɔn ani mu onyam yɛnkenka Nyankopɔn asɛm wɔ Philippians chapter 2 verse 10-11 Philippians chapter 2 10-11 to Kristo ni bia de ɛsɛ okoto Awurade Yesu te wia so bia wɔn koto Awurade Yesu bia no wɔn fama wɔn ka sɛ Yesu yɛ Awurade ɛma Nyankopɔn nya ni mu onyam bia no sɛ nipa no ntimi nkɔ so ayɛma mu madɔfo no saa na Bible no aka ɔse na sɛ Yesu din mu na ɔsorofo ne asasefo ne asasiasefo nkoto de nyinaa nkoto na tɛkyerɛma nyinaa mpa mu nka sɛ Yesu Kristo ni Awurade ɛma ɛde Nyankopɔn ni mu onyam ɔtɛkyerɛma ɛpa mu ka saa oditum sɛ Yesu yɛ Awurade ɛma Nyankopɔn nya ni mu onyam yɛkoto Yesu ana yɛdi ne nsɛm ho agorɔ na sɛ ɛni ne nsɛm ho agorɔ ɛmra me bɔ asɛm nyinaa to na me ne ba na wie madɔfo no ɛdɔɔso na wenu ne yɛmfa wenum ensua de na yɛnhunu sampa Yesu Kristo wɔ yɛ Awurade na ɔne ɔse yɛkoto no
was here, Kotu already, yes, your Kotu near the end, or Buo Emano. Some more dummy money, my said, yes, son of Adia Samakaye. Madame Fonum, Chrysostom, remember brave more, gentlemen here, free home. Where the idea my Bob was got crying, I remember back here, Uncle so dear. There was a one, cause I already be an ambi, what the Anna, Nipendina, the Neka General, Nipendina, dear. The ancestor of Bompire, a ancestor evangelism, a ancestor cotinamiasem, a ancestor communion, a ancestor Bob Papa, a ancestor Yiskabona Miajuma, a ancestor. Yes, soon young coupon. Miniaba, Nimiaba, the wood team, one who said, Samawo, a ancestor, your chiam from Brown, and plus a Jamai, a young friend, a Jamamobia, a Jamai, I was here see a wood home. And then Radiasama Abba one say, Ye bomb pie. So young fire radiosu, and may ye will cry young quan, and then a quiet horse and Obama on Sasso, no Sam Pauba Christumua. And yes, about the wow pet, or sense in me, as any pebby over use more or conscious here. I ancestor will transfer concrete anymore, obin to me, Unyangopon, ye bomb pie. Or concrete as a for Rade, and there was some wabba. Bomb pie source of radio here more bo. Now it's media one set, rather one some was say. Also, one fair and free, if unfair, a female, no more fair, a qua, who see you. See a new crown, Professor, all right, we are crown. A young Chester Christian need be a crown. While I'm a bomb pie, and there, who am Mamma Bo. Me the other phone, I say one, sir. No, my gun and so is one, sir. She's like, my assumed dear Mamo. And that was it. And when ready used to deem. Amen. Amen. You, yet radius be brave. Apostle Quatin, so ready, shall be brave. No question, and one some actually nipa, Yamasum, Christosum. And some way the Chere Christosum, the Yanaso, the Genaso, the SSA, Ubia Christo Nibia, the away. Says Anima Winina, the Tumusina, and idea when Uncle Pon in the Vitamin Yamuquans or share near Ma, when Uncle Pon says Yenge, a radiada Roma, some Nabay and Chinnery, a foot to additional Ben, you see a frame, Yamasam in Casanchere, na a young quaji in Yanaso. Sabri Apostle Acase, you person for Apostle with me a friend 0244 021 223 0244 021 223 Ofre Apostle Bejiso na wona akasa the bride of Christ and the dear radia sombre we Kumasi adi share West Coast demonstration so I'm run about the idea tafufu dina faka aikota fono so I'm run about wodi wani akire tafukwan so no gate green na wo no remu ho no mo na ye wo anope litro was mass 9:30 near upon 12:30 the radia da romamu ene radia sama kama no one say Christo so ni si etenefi na ye banzo wo si ye ban de bia no imi momo de bebre ni emra na asem no ntumi enye inhira emfa emayem after you made deals with Makubi na fa ho kan be God is good enterprise a supermarket e wo tafo 4 mass